Hiob ti 8. Ɛnna Suhini Bildad gyee so sɛ. Enkosi bere bɛn na wobɛka yeinom, na w'anom nsɛm bɛyɛ sɛ mframa dennen? Onyankopɔn bɛkyea atemmuo mu, anaasɛ Otumfoɔ bɛkyea trenee? Sɛ wo mma ayɛ no bɔne a, wagyaa wɔn de wɔn ahyɛ wɔn mmarato nsam. Sɛ wo ara wohwehwɛ Nyankopɔn akyiri kwan, na wokotɔ srɛ Otumfoɔ no, sɛ wo ho te na wotene a, Ampa ara ɔbɛkanyan ne ho ama wo, na wama wo trenee tenabea no adi yiye. Na wo mfitiaseɛ yɛ ketewa a, w'awieeɛ bɛso kokuroo. Mesrɛ wo, bisa awoɔ ntoatoasoɔ ɛ, na ma w'akoma mmra deɛ wɔn agyanom abɔre ahunu no so. Na yɛn deɛ, nnora nko ara na yɛfirii hɔnom, na yennim hwee, ɛfiri sɛ yɛn nna yɛ sunsum asase so. Ɛnyɛ wɔn na wɔbɛkyerɛ woɔ na wɔaka akyerɛ woɔ, na wɔayiyi nsɛm afiri wɔn akoma mu. Nkyɛkyerɛ fifiri deɛ ɔwora nnie, mmɛwa bɛma ne ho so deɛ nsuo nni anaa? Ɛda so wɔ ne frɔmfrɔmyɛ mu a wɔntwaeɛ no, ɛdi wura nyinaa anim kusa. Saa ara na wɔn a wɔn werɛ firi Onyankopɔn nyinaa akwan teɛ, na ɔbɔnefoɔ anidasoɔ bɛyera, ɛfiri sɛ wɔtwa deɛ ɔde ne ho to soɔ, na n'anidasoɔ yɛ ananse ntentan. Ɔtwere ne dan, na ɛrennyina; okura mu, nso ɛrentena hɔ. Ɔyɛ frɔmfrɔm owia ano, na ne mman yiyi kata ne turo so. Ne nhini mantammantam aboɔ kuo ho, ɔhyɛne aboɔ ntam. Sɛ ɔsɛe no firi ne tenabea a, ɛpa no ka sɛ, ‘Minhunuu wo da.’ Hwɛ sɛdeɛ ne kwan ho ahosɛpɛ teɛ ne no, na mfuturo no mu na afoforo fifire. Hwɛ, Onyankopɔn mpo deɛ odi mu, na ɔbɔnefoɔ nso, ɔnsɔ wɔn nsa. Ɔde sereɛ bɛhyɛ w'anom ma, na wama ahurisie nne afa w'anofafa mu. W'atamfo bɛfira aniwuo, na abɔnefoɔ ntomadan rennyina hɔ bio.